Mpanimfoɔ baby sɛ nyansa wɔ yi eni ɔbaakofo tirim na nimdeɛ nso so ɛne hene na bɔne nyinaa hini ɛne tiwi ɛno nti yabrabɔ a yɛbɔ yi ɛtɔ da bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ etimi nya kokoduro agyi tum sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛnim ɛsiane sɛ nea ɔbɛgye atum sɛ ɛnyɛ adeɛ nyinaa na onim no watu anammɔn baako mmienu anaa mmiɛnsa mpo abɛn nimdeɛ gyitum ɛnyɛ ahomasoɔ na awotwe a yɛsi mu yi sɛ wonnim biribi a brɛ wo ho ase na ahomasoɔ ɛne tiwii deɛ ɛmfa wo nkɔ baabiara ɛsiane sɛ adeɛ biara ɛwɔ asase so biara no yɛwɔ ho nimdeɛ na wobrɛ wo ho ase ɛbɛn wɔn a wɔn nim a wɔn bɛkyerɛ wo na wakɔ w'anim sɛ woanyɛ ne saa a wobɛka akyire wɔ abrabɔ yi mu